woman. Wombabu. You much a quiet cracopuma ya 37 military hospital. Nechupe. Omo community youth center. A ho and I will be Bureau of Ghana languages. Na fe enu omo nkodi kasubum ebebuawo bia share wo Facebook na je wadwen kire ho eni benya daje pa ye betwetwe nkomo bebrebe abadwafo atenase ena enwoma foforo edi bedi dwuma no ye bepa ho ntema na mo a na ano no so wadwene hwe mudi nkunim no ya mo freshan akwa me de number no betudwa na afei abasobodie ni nyina ntidi ni yebesa sisu biu na mensaka ofakisi ewa ha ofakisi herba and spiritual center ono ne panimpa wadano abibidro no na opam the first and na wafa ne ho bra Facebook never went me fua wo fefra ene no ma deda ni komu wafa ben afidie no ma me ne chemi mu de entuma no edika entuma no we ye de he no mse tuntumene efita ati tuntumne fita ni je de nanso abraho wakiri eye na mekoye no abrawana wonya mfihia duokron ana se eye na ofiri ba eye na se na mefiri ena kenkan mo onipa ye de me tono no efe no opani kojokisi ti kojokisi ne ba ne ba panyi efe no ameda kwa awuda kwa akra new town de obi anim nka akire okanka akire na obi abehu akra new town ye chire ya mame no ndra na ekura no nti ne na busia enum sikasa me nso oye menu aba sa na meka no me na ba no me na de metro no ne ba ne sanka wo ye wo maame mum sa na ebeka no se na fuma na ye maame we akoye eja efum nti akoye so abaja oja busia ye bia ye so ha so oja fum no nyina ye so anum we ketu kesi o ye so ye na de a ena ka ye maame wo maame na ja fum de na akoye so ana sa nti hono me fia me da be pie he na de offer de egugu ukumi eno ye de he Oba Facebook ana oba kwa printer visa sansem no ya se titi obi ka titi obi kire na ne ebenya bre na kekire ni nyina mu so bre wo ma ebe kire se nanana ma wo bibia e kire se saa ni pay kane no judafo apenso no na se obi eyo sofo a na wo mana safo kese safwa ne safwa su ne mum ekese ayetenten no wodi kobie die on fan kobie bibia na mum ba bia onam no na safwa no kuta no enne di dance se akwada hu na onum se nyamanipa ayasra no na ebei sana na nanam so ewo yamamre ne amane enti se nyema wo mehun se kokko no demu pa na kire se enibre ofa enoma no me pacho mo fa camera no to so na wa manfo hu asema ye ka kokko na ewo mu no na kire se efie nyoye tuntumu na ka hono eno so nananum na titiwo no se bambo na bambo nya pa enti se Repobia epia na sese oja na precha ewachiri nti bibia wo no na wode awora no na nanam wonim de wonim bebre mu se hu se ohene atrasia be hu se mofra binum etiti nanim no omo yenka so mesai omo nan no omo kanshim tia omote hon no nya ne feso na mom eye security reasons bambo enti se ebi obi kuta ba ana obi kuta nkrante bi no pese odi betwa na nam ze nkoda ne sisi anim ho no nti no onya ba bi ntu ne nansi na wakoye enye do na pese oye no ofa enoma de obi sua pa na double so be kamensa akra kasegu afidie ni mama me na
Debbie, pigeon, mamma, I feel. Casa boom, mamma. Bibia boko. As on any form kakra, me pacho, bam, no mam, ne casam gum, casa mem. Now, if you're forward to say, yeah, they're even a friend. No, I just so yes, ma. Na nema kwajo wa say yes ma ana nema am say Canberra ja but me frɛ wa je so memem ɛna afi emframa fa so ɛna ma me no ya de no wa san frɛ no kwajo wa say memem no more so I say when you so memem edi wa je so memem ana say hey na no so free ana say na nya wa na so frɛ me am so memem said I see as pancha simki. Double if in shaka crane and Jumadi a friend second kind a radia do me buy. Now a free set ye shaking kind as and woman dear Bebrina a refimpo Bebrina Brinya ya Brinya I can Brinya and a black one. Ya Kenkan Brako ehia wemu se bewie owu aja odo asawa wujejreje Brako de wakandada ena nanu ya enansu biu ya di kugu ye na ade baako a me efiri se dwumade ba mesua wo mu ne se wobia ni ho a wabɔ ne ho mɔde okuta adwempa na nimagu ase da obia esi ne yie wa faminim de efrisi ya chance mo badwumadie so emfinsha be sani pacho ben eyino ma because so me de em say woman be me no mu ho de na me nim bi na be me sana na ye wo kire de na me ka ho nti se bia akura ya beso me nsia akura na ekwa anim chance afo ni so ebro asane me ka no o se ebro me ke se ngoma ba ko bia ya beso me nsia akura na ngoma be nan a se beso me nsia nan na ko mfie mi no yes we twa mfie nan etiyan hwe wo fei mame ode mame meba so na double na me won so double we yanhwe efri se wo ba adwumadie so woto omanfofo bebre wamo omanfo honhoma kwanche bebre ehintasem bebre so wo a wada ne dia ma omanfo ho ama omanfo ate amanfo freka ho asem ede na wo wankasa wosua ewo dwumadie mu kwaku me ma omoni adwuma na ma mpacha no aben microphone na mama na me ma ofakisi nso atena ase esan se yeyi adwuma to nchen ya oya me papa prekope mesan ne doba nso ehia din nti kane no no mfa me ni agrokra na se na da agenti no nti mi hia afi no wachim kamba bibi sa say o ka kane na pa hwe sa ye de ya kasa so kai ofa eyi emra ne wo efie no ho no osu achi wasere bibi abe kama nti bi amre pa beba enti no na me ma na atena ase na dwumadie yi eye dwumadie a empempem na wo munya ya anko mo beba so nanso esan no kurakroji ne ahote ne ahofama madwumaku no ekita no nti mo makwan eni mo bi no mu a ya wo moton kura pese o mo disika eto mo adwen se be ya on be ma mo be mo makwanya no ma be ka de o mo pe nanso ya mo botugu enti mo ma ye kwan na ye basa ayana ni so na e man ye nso ye share ho so se esanse ye wo akwanya ni enti no ense se ye de ye ho keka bibia ye mfie ni masem abonefo sem na ye di ye ho ni no enti na da bia mo nso mo ma ye kwan no santi baba ekra ti sade na ye ka no efihia nan ye mfa me sa enukre watu yefu bebre bebre abakosam enukre ensem bia empanyinsem emumpanyinsem de yatete ane ye nte ase nya daje no wacheche yimu megide se ye kire mu no ebi wo wa woni na ebi ana wurefi ekai wo bibi wankasa dien pa ena ye de dwumede ba ya wo ba so
wobetumi aka so wakae me na me refi me de me sade aba mabrabom akura me da se em se sabre won ma kenkan me dwumade omokondo na omanije ho no sabre obi atena so a otie ne ne yede bre no ajeku ne wo mu ne se me kai se ye mofra no na adwumade a ofra bia ne je ho ne anansesam yetatu na anwumre anansa anajo bra ofra bia aye ne fi adwuma ewie na fi enu bra sese okoda no na emerwa no ene nananom no na onmo afra nkoda na hia empo bi nim timu fi omufie ekọ fifufuru mu na womkwa kutie anansesam ne bi se wutie anansesam na tse ne yemma ya kan ya yemfa de say anaso ya anansesam ne bia uhuna sisisam a nipa bi mu sisi afoforo ene esunsun sanso a ekoko wie o moso modimbo ene ensiya nipa bi mu ifirase o masetena mu ene nia ekoko wie no enwuma ya kan no bia sana asebono ekokosi na ni nyina mu no akire se onipa bia no enise sebe tafrache woma unyansa edi wanim bebre obo ha ni nyansa no edoso enti ma me amadua brode no ha ne ya pe na de nyansa edikan brode de me ane metwa kokwa nanze nitifo ampa woka kutwanso nenso se utie kenkan me ahodo yi ya kenkan ya na ngoma ahodo ya kenkan ya ngoma mu ya dwumade so a ebie wadwen mu na ne a unnim nsem bi o ha unnim na wie ye no akire yi obekum de baka kwesi ebi kura ne a metumi mfato ho ba ko ane nanu die ya ye kan ye opani kwesi eje ekwan ya ofa so na okwesi esukon mai awo the sample okwesi na wa odabi nye isi awa da na kese esiwa eskwesi na siwa sorry kwesi na siwa na afi esiwasie nisika o say no ene ntokwa okonye ni nyina chi no ankwesi babia aba wana kura du babi no wafre nsa akodi babi foforo wonum ya desuane bi enti se bia na obi kura aya na dwen se onu kwesi esiwa bia otie nguma yi a ose asmeto opani asmesi no wa hwe ya ne bia tome enti ni na ya desua enti awa na edesua ofa medase yase mfatu wonti ene wo prison ni ne wranho enti yema etiefo mrem yemfa afrafo ne kakra na afi yenka kaye ho enwoma yabobo so de kai ne de yenka nyina na enne enwoma efri na de koyedi bedi dwuma ne yempa ho ntema na topma multimedia fo eja wo ma nanu ama ne ben ne yaba betetre ache amomanfo so atbi yene topman fo betwetwe nkomo na efri si ehye dwumadi yase eto da bi a pressure kwabna wa was maduru ya mi gina ni mo mi hu was me wa ya o maduru ha wi wa duru ha nka mi hu At from 0302216561 0302216561 and 0302216562 na over double and now be na kwabna dia aba na ye di adisha afidie mu a da bi atwa potoka se yese akoro afi adiso wo mo ebri so sada no uza ni patente for the enchana na yare anka wo mo sada na ko yare anka kasabri ko no ya fa afrefo ni bi wo de hello bacha wani bacha ojek na o kan say free tesi yo yentie edie na wo ne ye wo che afadwumadie ho dia minimum wo che ni ema abakose ni yema ebia ya mombe yen papa papa nkisi eka sa disi ake ni pamie du si inkwara mi ni ti iPhone na ichire bambo
Jake, wahoma ni munna ho facha ye wate. Facha ye na ye mfa foforo. Hello. Hello. Mbacho hwani? The phone is in Yo pay yenti o. I want to get your plan. Obia ain't I have to see some cafe. I say it's a bravo. My America. And the what I want to say. Yankupona, most of my brain, or brain. Ah, it's Obenya na kuma so de sanwe di mapa eye ye sanya afutisam e wa brabem fa de bia mtie monya mayade na misha wo so ayade se de bia wunya daje na utie won kwa mentie se de be ya enkoye te se ase wo ya ye pesami kumnya ya ka cha busuafo no na obi antie bi na de wusua no wo muso ensua bi. Hello mba cha hwani Pasako udini bio Pasako yo na ka se free him abomusu ya cha abomusufuo nyina na yentie we obi achiem o boy mu nyina Alaji Street wajebu nteku ha yo mi o mi obi a esa se mi ye eveniti no mi petri akinkan enti mi to book ni bi brako mi to bi enu na mi start tri akinkan e ma mi sua se de ni openi kra kasa he said the name kolan kasa or the mi pacho di kan no di blofo atu so ma mi sua nyama ti mi tuwe mi kasa obi ti mi bisa mi se onye evenu we ya santini na o dada ni na e book a mi sua ntia ana mi san sua ade free radio so mi enye enyumo program se Kenkan Me we say mi tai eto na man chi kra na manika mai basa enti no su bua mi mami kra mi san enya kwasua ade mo mo ye no wase se unya daje na utie. Hello ora kunyame asu yenka mo nyiwe enka ho so mpacha opanyini be ni da Obama ni musumosu Obama ahode ho nyame adumo enyime be hia wo efensi kuma wo premier ai ye free ha no ngotweba no so ne fa Adom TV kuma wo premiers ya pasa pa ye ho kakra yentio oni mpenifo a oni omoye Kenkan Me jumati no nyankopon hia mama yesu na mabebri na emete efutu won so wo a se ye fa ye bebo ya mra na ye hwe ye ndafa iye ya ndamontu ya le yen kata le jibi se ye timi ditani ma we so a ya prabo enje ba sapa le mono ya prabo ye bedin ko ni ma woso so ne na fu mi chen papa a ye fa ma wife a wusu yo ye dase ye mfa ofrefro bi. Hello mbacha wani yo your friend me degree because of you okasa free osu yo yenti o e opanyini nyankopon hira mu pa ono abejafo nyina na program we amama sua niema bebrele empo brenya die se ene abrantie wase me show bible school me de obi koto adwuma enya se me kasetia enwomo ga mama sua se o yesa de na no mo ni ada ho dan chi ankwa ma bi no asam bi ba ankoba ne so ana wo san ho akon no na eku mrantie okuruma yi yeah, that's it. So once was be a day African can be dwumadie ho yemfa ofrefo bio. Hello nipa no entimi anyana so obi aba. Hello mbacho hoini mpacho me fafi gomwa afrante Adom ko your first saying mpacho your friend udini bio Robert yentie we mpacho maya de pa medama se papa para mama menya afuti wo mankasa me ti makro na me ma peda me mama menya wa se tin de amambre nega ya tena tu Ghana nusu ka ho mesisi ya blabo yin akretire nti wo me nsha briya ne ndi yin na no mama amambre asen aba masamane yo medase nyame unshao. Hello bacha wani Good evening the family afia jarwa me free atin fosu asamanka se yentie we afia pa mi ata no
Me boma baso pa na me say tiemo. Adom FM me tiemo ache. Me na me sanka mo na me saka mo. Enti me boma baso pa mu di abudi nyina ya me de. Eja so sam ne mu news no kura mente kura me ntimi. Enti me boma baso. Sa juma di amudi yi. Pa sheda bia na ya me de pa. Me nya ne abrago de na ya me de. Enti me boma baso pa kakra me kana no. Yo, medase. Yen for food you chat to hello. Hello. Mpacho hoini. Mpacho me na me buy I can say book no na nti afi na me sanda bio. Debi what the kind afraid that they are mpacho ma obi nso emfre bi nti emfa you chat to hello. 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 Mpacho hoini. Mpacho se me di. Now ka se free him. Mpacho se la. Asante mampong. Latte. Yenti we. You come strong. I just shot thing. I'm the after. I'll make it. And I'm not going to have to do you know. I'll put two. The result of my own. You do know Yo, yeah, that's it. Yeah, that's a fine. Now, you have a cut of my multimedia for so. Answer no. Set a do message I would there ba was a me tiemo na me shamo. Nyami shamo pa any juma pa. Mobo nyami shamo. Se Saudi Arabia e won wutie en ahwe dear free na Stella. Mensa bio enso message I would there about say God bless you so much Kenkan Me for. Nyami shamo dodo kwaku no wapamfo. Benis so bo enso message awode buy on the amen en wode buy empaibo no insia enso message awon so de aba wo se do na friend top seed na wo second kind me de wantia na bibi eya no na Adom FM so de emuda ho sanso en adubu aten enso de awode aba wo se wo fa wano asem odu on point we see your friend Veronica GH one also na dia wode abani wo se kwakui mi filu pa me pawasem yo me filu so wonya daje na brebia wutie yen sanso na cute o say enso message wode ba on the emoji wodo en wode ba ye ma me reko a enso se kwaku sa dwumade oyi echese mi say ebeduru ona mintie ebi sida ye de wase. Where's your friend Ada Joseph? Na one also message I want to the buy was a good evening, Josh Tigo. Was what Josh Tigo, you programs manager or better, PD Papa, or better. And I could just furniture works and so they were the buy was what the Fredum Kumasan or they back. That you medin will be Elizabeth Kellis so message. Oh, I was alive. Was in a cook for me one was shy and a wood messages never so your best abaso. Na answer no yes I'm studio. Na ya twetwe nkomo fe beba ya di dwuma ya me ade ba kwa ya ne ha me eye wo manfo nhye wo manfo ti na hye ne bo won hye na ne nuanya binti no no sunsu ma de eno epese me nkumi nya na asa ye de ekokobu ha no nim ye enti de bi okwa na nka da ye nkyekere se me chese di sie no eno so ka pa ne me che anado bo be chira ma me say kwabu double and I mean over compare minimum obi a akọ Bible school aba akọji abaso body bishop obi ehu na bishop ni nua ma mi no omni no ofi omfre no mse kofi we didi en kofi no o come say wakọji abaso baba no ankaja yan fatite no ma no if you for no dear friend kofi we but so for the so bishop a wo ba fie dia wo ye busuani into din ne de be frɛ wo nti o manfo mo homoden e na aboafo no so momra meso yasene adwuma na ye no enye adwuma wa enti nipa no obehye na obi anya desua wo mu no da bi pese me nkumanya ono nko an betra ho ahwa was no offense mu wo no de bon bra the policy no yo susu nani sa esi uye fa ya da se ofe yenhwe sese ye de ngoma foforo ba ngoma foforo enche be pa ho ntema na Dominic wo tena siansa opanyine me ba so na ma Dominic entena se sima mame kwamna
Kwaku. Eti saying Adom ne ahwe ye. Ya de Awurade ase. Ahwe ne de. Ya na ho hia na mu madom ne di ntintiman. Esa so obi hwe ne ho yie sen yen. Sa. Enso san abisan no. Ya hwe kenkan me. Enwoma na de na wo sha ase na. Se ba de di kan na. Ye pai mu no. Ye sha ase na ye ne Topman ye ne Adom FM. Edinsa was so pa from almost 4 years in here along the line. We are still counting, no. Topman Multimedia. Coming up bro for some. Coming up bro. Who's if you quite so? Was it from Abonte so na? Obenede. It's you go so na and woman de ni nyina no ye de ho hyem na efa drama ye de hyem ye characters a you choose your model omo every book bia no ye tenase mo yi book no ye nso ye tenase ne ahwe obia ne ese no so obeye amana ye de ayefe enti no fa characters ne nso a ye de omo ye ne de eye school for na omo ba gentete ye e Topman Multimedia tobo na se onkofa nkrofo free baby etu aba Topman Multimedia ba gentete no eno ma na wusua na bi ne yese ye de ne yesa de ayi enti no kwaku all these years no omo a ye de omo share book na se from ehia wengu onim so omo nyina anya adwuma omo ye most of them are just say me ka se fa me doba ne breme next week baba yes bibinti next week wo de ye mfansia ne din mpo ye den Daniela de senye din nyako kwaba ade na pe professor sa wo na mama ka se mu wo fa sa baba wa no me hu no me ka se mre bi me ba Topman Multimedia be cha de kakra ne ade zi adaje ni ho ena me hu no wona nam ho wo na wo be ka so ni mre na so e ba camera e ba bibia e family ho bia wo ya bi sa mra me ka se baba wa ne ye adwuma wo be bodin ana me mo ye be bodin ye betima bodin ye adwuma o Metro TV and original TV or MCR operator esa ye camera editor oba young girl ono na ya wo ye wobana almost all the lead roles nene ena ya yiti ya na osu ene ade no so no ahombrase mame eno no itino de bia ya ye ka nyase ye ka no kwa yenim de ye ka iti ye ka cho se ko Topman a ne yenim de ho ma na nyi ntintia na ma member administrator so na fe ye nhwe Adom 106.3 FM so can come you me in the guswa ye de ma no ofanye udini bi on Eugene and some painting Eugene a painting edin mudu ye hwe Topman Multimedia shebo se nipa so wadwene hwe ombedi nkunim no miensa edi kan no se ye onu ne busuani o na na musini o mo ma na scholarship no de aba bisua media hunim de ahoboa no akosisan ma ye krado yɛde wase bebree ahoboa no yɛayɛ krado ne krado a yɛayɛ ne sɛ ɔkyena day ana sukuu no yɛkɔ ahomgye mu no yɛsan aba ɛyɛ ɔkyena adwada yɛ a ana yɛhyɛ aseɛ nti yɛayɛ krado a yɛ sɛ saa nnipa mmiɛnsa no yɛayɛ krado a yɛagye wɔn a wɔatu na ne ɛwɔ hɔ biara no yɛde ahyɛ wɔn nsa na nyɛ adeɛ a woba wobɛkɔ fie woba wotena asɛm yɛ asase akyerɛ wade ano yɛhwɛ ababaawa bi frɛ me menim nasɛm no sɛdeɛ yɛbɛsi ayɛ no wɔfrɛ yɛso a na wɔsu sɛ wɔpɛ akwanya bi sei na ɛda no a ne yɛyɛ quiz no so woadwene hwɛ no wɔfrɛ yɛfrɛ yɛ wɔanya ɛnwoma no so wɔdi ne nyinaa baba ɛne sɛ nnipa mmiɛnsa yɛyi awie nti ne wɔbisa sɛ nipa miensa no sa nyembia so obi kwan wa no wontimi mma anka wonyaaya na nko watua nipa ne ka na nko aba behim esan se Topman Multimedia ono so nya wo beba yafa wentu nchen se nipa miensa ne de samre yenya yoma wie se ebetimi possible se ntimi nya possible wone producer ntema se memedem nim ho hwe na nko ba ne sampa so oba mo beje no oba ye beje na wa watu
say what team you didn't want dance here or by a bagina. Yeah, man scholarship na what do I not two into what do I not two into or Chade my Sandy Panamra or ba Okaya Hunqua the scholarship no. You man scholarship what to me. Me pasha wa friend no man save you number. Tia sa friend. Name mo friend na nya wa. E ya unu nya mentem asem. Ade anya wo de ayemfa yensa nka wo fa. Na mi pese mi bisa. Mi pese mi bisa papa ya on kasa si. Openten se ebia na obi nya sukuu na nkope. Enso ne brofo no header nya papa enoso. E kokoro bi. Ne brofo kano enya kesia ono safo no so se di ye bi no so safo no ye o mdan ono so onye tipo nkoso da bi nyine timwi na brofo na kasa na sanye ne kudum kasa emfa enti header nya kesia bia opanyina penten ase unse yemfa na say ye kwa sole ya obu atwi bible onima kenkan obu abrofo kasa nso onima kenkan nanso odi ni gina ho se omma nyame asem no nkyerɛkyerɛ manfo a kasa wote no timi kyerɛkyerɛ saa na ye nso top man so ya nse obu wo ho a ne suku kɔ no ɛwɔ fam obu wa suku kura wen kobi enso ma kenkan sanko fori nyina ye fa wom ne akyere wom ene se wo hwe eye efa no kasa bu twi kasa ayigbe kasa nkran kasa ene brofu ya ye wo bi a warodade wo mu ene sa kasa nyina decide pa ne fam amwoti mame ma example baako abrantie bi a enche bi obebi school oba ye no no asem o kan ne se on de brofu no otimi kan nenso ne kyerɛ no bi wo ho na se ye ko details na otimi papa na obeye den ye kyerɛ ne sɛ kasa ben na ne gye ho sɛ opɛ sɛ obesua de no so akan kasa ene yɛ sɛ okay yate tie na fa kan tetiri mu ama sisi no ɔno kora ma ɔmo ɔno ɔmo ba ya ɔmo fe sɛ ɔmo kyɛn na na ɔmo nim de ne wo akyiri no ɔno kora timi twa wɔm ɛwɔ exam sim na sɛ we akwai te sɛ agidifo ne Kristo wɔgye ahiafoɔ wɔgye ayarefoɔ top man de mu nsɛm nyame hwa mo ne adwuma pa mo bɔ ɔpanyina penten nyame shaw top man for akase bisa ba ko ne no fa yene ne ntama ne mo firi do sign na udi a untimi ma moti top man o fa wunya yanka be ko bi bisa ansa wudi ka bisa to o fa we de ne kasa mu ano we be ma wo invitation on the 18th December the by graduation na me nya be ma ba ono be ba na wa be hu akomo say ye wo ohene a ono wo oti region ba ya hemfu ni bi o ye teacher ni a wakọ pension mfie aduoson baako 71 years ofi owie school eye August end ya no owie school wow ohen no pension ya teacher o awa headmaster da waba bi sua de abetena school mfie baako a owo ma awo yi nyina na ye ma holidays awakọ waba owie school asisi ya no ono na wakọ a enra da oni meeting komo bia mani age o se okọ no radio kasafidi e woni krom no se nim dia wabaji nti no isi omaye ne so nkoye editor obi on graduate kra ya obeba intro eti obi bia wadi mfie aduwotwe aduosia nkra na wotibi ba me ya kyerɛkyerɛ ofa ne yake ka ko dia asoma bi say o my come on ka bi ncho ai o my pass bi ncho akoto bi diem maka bia me bi akoto bi diem eti eti double wonso bane tofa maye dwumadie yi sɛdeɛ no masi kɔ yɛ quiz ne ho bibia no bɔ ne tofa wo ka kusi sɛn gwagu ne kura ne sɛ de o waso wotie ye yɛnkɔi ne kura ne sɛ de o waso no wotie ye de o wani nso wanya ahyɛnsodie wom na de o hwen nso wahwea bibia afrim esan sɛ nkyerɛkyerɛmu no ani suban ne neyɛ no ɛda adi bebree nti baabi a wonte aseɛ no fa no ɛhɔ na wobɛfa ɛhɔ na wobɛgyina na me fa mu no deɛ misusu sɛ ɛyɛ dwumadie a ɛwɔ sɛ yɛtɔ ɛkɔ so yɛ esan sɛ nimdie no efiri mu ba no ɛne adesuahu no efiri mu ba no ɛyɛ ade a ebie nipa dodoɔ no adwen mu wɔ nneɛma ahodoɔ ho pii yɛnhwɛ abrɛ bi a woba jesi anto yɛ nsa mfrawo woba bi a wo kasa na wakyerɛ ɛno ma wo yɛ ne ade yɛsɛ abɔso ba na mɛgya payɛ ɛdeɛ na woyɛ abrawo kwaku wodin ni nyina mpo ɛne din a wode nam odi for double spirit media haba ni di dwuma na kwaku broni aduro ɛne obibini aduro no ɛyɛ adekoro
na obroni nyansa no ena ode asakra mu kwan hodo so na yenso ye wone kwan hodo a yedi edi ejuma nti ye de yade bia yesi we de yabonsam yade we de yabe yade we de sunsum yade no ye de ye ni yade bia sa yade bia eye nipa a ema nipa nya fa ahodie ema nipa enya hoto ema na so monyo no ye de ahaban ena esane yade na so we difo a wo sa wo haban ho nimde haban ye di djuma a wo di djuma na so abere bia wo jai de wo ye no aba no abeka yensa nyame hwa ye ni so power baba ofa gisi de se ka na no me ka so obi fro me wo se ne ba dwonso em se na etre wo se tre akra ni tibi ba no akoto jam ne ade timi de wo number na ma no so won fro me so wa fra ma me e bia na okay na ko bi kra so tie nti me number no ye 0249 59 8081 0249 59 8081 ofa inti ya dasi shine me pa chobra o number nana o da bi na say intimi sori abra wo mo number sacrifice oni free inti no wenya aba ne de me pa cho use openyina printing microphone mama use openyina printing microphone mama enwoma ye de ba be di dwuman sade enim no shine akwa na dwumadi no ya wo boye chidom on e producer shine yenhwe enwoma na ekuta wo no me pa cho ukonya ne hen said I didn't can be said no my young con straight na ebrenoko we Bureau of Ghana Languages for and I am Adom so ya sia ye ne omudi djuma embre bia no nesa ngoma we free Bureau of Ghana Languages free Bureau of Ghana Languages sa pepe omo na omo dawroma omo ama book ya ye bekan enti sa book yi ne de aka bia no obi ko Bureau ho obenya bi de din kan ye we ni ade nyina free bedi akon ede ba nanso ben nanso biom uwaja wodo asawa wujejereje chese brako ani ni nyina bi ho ni na na enwoma we for book ede ne ya tworo wo so hwan na tworo ye ni ka ni e banfo adomako benfi adomako benfi adomako ono ena tworo wo mai ono tworo wo ma no benfi adomako na enwoma no obi beka se ne tatre da so ye den title da so no eye obregu yenhwe bonetofa temo keto bi mayen okay ini se ye benya daje ne asanem sa pepe nti wo bonetofa obregu efade be ye bonetofa ma me mpoto kakra ansana masania ba me poto kakra de banfi adomako atro ne say I say the book Obrego explains one of the ways by which the accounts of Ghana avoided teenage pregnancies in the past through laid down customary rites known as bragro and tribra. The writer, hiding behind humor, draw attention to needs to avoid tribra and it untold. Nurse and woman no ebehwe kwan kane no na ye nana no mo faso na emprewanyi nsen bodisia no eno no ye fa bi na esenya no nkwa na eno ni ye fa bi because ka wo hwe obregu ene bragro a enka emfa papa nso otrefro no afa kwan bi so a owaka nyina bom nti we ne efa amamre esan fa etre niama bebre esan etre kwan a wo bobra wo bebo akwa wo nko brengu nti esa niama wo book no mu no edoso pa na me kan ni anim no kakra o se mpenifo aka sembi ato ho se ano ye bosom ano a ye di maku edi ntini tumi hiraw eno so etumi hira obi ma ne ye ni ye etumi so dumi obi e ma ne nya no ye mfasio eye ano eye bosom ana suman no kre etumi hira
etumi so dome emu du pa and we yin kakra bi no benfo nsa no adwuma no enti adofo yenhwe ni mu se efri na watwe ibesimu kɔ no wo bregu eno ene nwoma yedi bedi dwuma ofa mema obregu ni nyina ne se bibia wode wani beto so wode wira be hyemu wode ahode ne osika bedi akire anka wo hwehwe bi papa bi afiri mu aba na bidi bi kitwe bi ba be sei odwumadie na wo ni nyina ne ogira nkyɛn ehwe okoma asoma baka kyerɛ wa ne sɛ na wo ni nyina ayo obregu na ebi atoda wodo saka bibia fru mo frabre ma besi samme na ko ni da so enre ya na atwik mi enukura na atwikura ma mi efuo afie twem no ni midua bodie na bodie no ebe sensia na ne brosa hane na atwi ba ko na mu nukura ne se hu efuo no se ne tie ne bodie na pie wo mu na kwadwuma ayakono Kenkan Me obi so ahye no nso se eje kisi bodie de mia na metwa ti se de ne ye ka no akroma de ko nana be na otwe ni ade chi ya kwese da de be chi dwada na otwe ya na ye wo mi ne na otwe edu dwada no pa no na bodie no emu eduru num enye bodie nkitinkiti wo obi etwa kafra enti mi so me ko du aso am kan no bregu ofa ye da se bibia be kama nyame tiase wo de ma ne mfa nkɔ den ye da nanim double yenhwe obregu enwoma ye de bedi dwuma no de na wo hwɛ ni mu se besie de tie bia no hwamodie ebeba obi asetenam de tie bia no obi be mu obi ensa si form Kenkan Me de tie bia no enam obi so obi adwapade be hwere no de tie bia no obi be yi obi ama enema etete saa no ene be piepio yenhwe se koba se bibinti wani da so amem na wo bregu ba samre obi na mbim wadi nisika akwahye baabi aka yenyina yenim de akoso wo mem nyame na mbebodin wobi ahwe ne ba school ma kwada na wie wo be ye adwuma ma na nya bia die na ba mu wu atwenase no wode ne kɔ obi awade obi denden ahode a wode ahyem nyina ankosi hwe adane bregu afutu sem bi wo hɔ a eneyi ansa ye be hye ngoma na se kra double wode be ma obi a wo sa atebia ni ma wotie afutu sem ne se enema mienu pɛ ene wo wiase baako ye osorosoro nyankopɔn abɔde ɛna baako nso ɛyɛ ɔbonsam nsa no nwuma enti enema hodoɔ no etwa kowura bonsam dwumadie no mu a ayana na wieye no ɛyɛ basa na emom sɛ utwa kɔ osorosoro nyankopɔn ɛfa no na otena ne naase wɔ gidie kwan so a adeɛ nyina no ɛyɛ nhyira nkonimdie ɛne abasobɔde tinese eneyi se ye so wabregu a ɛyɛ abotre ɛne bre ɛne wosunya wafa agra nya meka kakra ne se ngoma na nya mfrase enka de emom nya adikira ne se oka bragro ene kiribra se sansa mienu apie wo ngoma ne mu dia na kire se ibi obatan bi beye ne ba koduru baabi a abofra na nyin na wadu ne mpani mfie so no enam se yangoro no bra no se anwo bra na unyinsan a utwa wasu opamu firo man no mukura a wo mba ho biem entina ehu se wo ba na wantumi ammokoda no ho ban na saasem wo yiba betro enti e de nyanka de nso mesusi se nsema be firi mu aba no ebi enie sanse bragoro ene kire braba mpa na sansem wo na edi akire yamfa afrefo mienu bi miensa bi na wo mo so de wo hwɛ ni mu enwoma no yenya pa ho ntema wo bregu
ɛdeɛ no mohwɛ ne mu 0302216561 ɛna 0302216562 yɛka obregu adeɛ na wohwɛ ne mu ebi ato da wode worɛ ahyɛ bibi mu wode wa ho de awura bibi mu ama na yɛ kada opanyina penteme ba so hello Mpacha hwani Yey me pacha ahomani munye facha me na yemfo frefro hello there be one so antimi anyina so ahomani mu ayetro kakra momfa nkyɛyen bibia be kama hello Mpacha hwani Asafo amponsa na akasa free hen. Pacho me kasa tie bru ekafima. Ye chia ebrufu nyina yentie we. Pacho talk more multimedia but me am one contact. Ye me de betudwa nti anu atewa so. Na wafa number na say de be betumi from why? That's it. Yo, me dase. Yemfa ofofro hello. Yeah, hello. Mpacho hwani? Yeah, Pacho from Bulgaria because you face yakwa. Yo, ye chesi yakwa fu nyina yintie we. Okay. I'm say book we no obregu no makai kakana na petit senior opening of akivika no. Chibra and Brago Winston ebebem na books na mo kind bebre one and now I kind of secondary school. And that to be kind of mansion school. But the show was enti yamoya no boa ukwala na omo ko secondary school okoye secondary schools na bebre na etifo but omunim twikan enti yamoya no boa ukwala na pa anti mommo dia no kupon shamo nyame hya wo nso se abribia unya daje na utie sha yemfa de utwato na afei yesamra studio hello Mpacho hwani Question Santa my friend Babu and then they me the they me no and then they me be anadem and then you lucky ai de urade ase obi na kai wose menya ne saa dan kampe yentie o obregu no I say why mo dey edo we ase bibi mu aya as long as na dey na jebu aye ya papa I know you obregu I dey na jebu we do we na so we ya ba na ye nko we chenu na akai ayabaka eni ni obregu yede wase enti obi antena so din na ya na mahye Facebook ne di hia essence no ne be madodo na mo ma no mo senior high school no wote se wo bi ka mo ma no muntu omofo mon kanche wo mo bo muntie beboa wo mo so opanyina penten talk ma multimedia obi so opem number nti paacha wo frɛ ye wo bi a wo pɛ number no memfrɛ me e waso din ne tie fa number no frɛ beboa wo number no opanyina penten obitima frɛing 0244 022 778 message should be 0244 022 778 yeah that's it 0244022778 top more multimedia omo number hwe mo cha kwan so azongo junction enkra he ya kanishi ho no mo hwe mo cha kwan na fe fa ho bo mo ebeboa ama no makoyie double kwagu ye ko sade na wo kana na se ha ma ne huhum adwuma no de no ana aye na mo obi hwe wo cha kwan a hin no obi hu wo na number ben eno wo be frɛ abegyemoa se enipa no wo eye temane ne mpotem enkrane ne mpotem ene finfin mantem ne mpotem a odi nani be kire kuma se kwantempon no sapema osi Macedonia Junction baby a tobutu no ewo no osi Macedonia Junction usia na wafre 0244 266 655 0244 266 655 0244 226 odi for double spirit the number no ofra ebeboa ofa bema yeko ofa kisi eba ewo new botiano ye kaswa akra kaswa timpono so ana se ko wunkwetia
konkotia ne appointment mu odu nkokopa na chese wadu nkotia adesa mene doctor ode abibidro esa sabe onma wo adwunumu yare pa nya yare etwere odwunso kateso ana mpo ne ompeso bewo family planning abibidro wo ho ena apeso wo nso a eno so na abibidro wo ho nti Dr. PSC pa abibidro hene nana kisi opam hene dia to bia hene bia yo hene iti ye number no number is 0249 59 8081 0249 59 8081 Ofakisi abadwase mesumdase Ofakisi Herbal and Spiritual Center panimpa wada no wofakisi ena eja akra abribia tu yensa frena woba double nyamisha wate sa abribia nso munya ye ho adaje na moba ni nyina ye kabom sua de e che de ekoso se de be aga na fo nso ebetimi asua bibia free mu Pitro kagamio minro kagamio Adom 106.3 FM suni da yeso ya eni pitri yesi e kwan no e watintintintin sade ya ewie wa aboboan enti dwumadie ne aha ne yadisi obriguo ne nwoma ene ye pa ho ntema megidi se ye wode de anko ye facha ye nipa de be ne twie de ko ye nso ya amoma ye hu sade be ya bribia ne be to akobunu mu na etimi abo amadwumadie na etimi awie mu de medin di obidum bi kwakwa dokumadwumadie me nam de ho chamen shine akwa ne bom chidom bom adonten opanyini Abdullahi Awudu general manager woni ne sina betri so yesi duadua mu dua na odi sina betri so opanyini nyamishawo sanso na programs manager Joshua Tigu nyame inshaw pa nyame inshaw na opanyini Kofi Frimpong Bureau of Ghana Languages mamenchaw momu amode boaye de dutwam mabaso bode nyame woman nka memoda Kofi Frimpong nyame shaw pa enti asore so de na anwumere no nsia bre mu kase bo ene de brewo afia mankwata maklu papa bi ene hwese de wasi afa na ho pa wode kase bo ne ba otum se mode pantitie bi yado base yefam nsia adomdom ya ibesa nso ahia yakramo